Ahwɛfoɔ, aberanteɛ bi abɛpue mu wɔ ha sei a ɔse yɛfrɛ no Bismarck. Na asɛm a Bismarck de nam no, ɛmu ɔdu pa ara. Nsɛm a ɔrekeka wɔ ha sei no, asɛm no mu yɛ duru ankasa. Ɛmu ɔdu, ano mpo ntumi nka. Na meremma me kasa nyɛ tenten. Bra na bɛgye adwa, ne yɛnkɔ, na yɛnkɔma aberanteɛ yi akwaaba, na yɛmmisa no ne nanteseɛ. Ese, Wogyegye dɛ ma me ne wo bɛnya asɛm o, te fa gya hyia me. Awia yi dɛn na ɛde wo nam? Awia yi deɛ maa mpakyɛw bɔkɔɔ. Yɛfrɛ me Bismarck Sefa, mekasa firi Nkɔkɔ Akwasi mu. Okay. The year 2022 ɛna mehuu girl bi yɛfrɛ no Janet. But before ansa na mba bɛhu no na ɔkɔ school wɔ Absec. Mehu no ansa na ɔbɛkɔ school. Nti ɔma kwan ayɛ ɔba me nkyɛn. Na ɔkɔ no maame mu hɔ nom. Nti first semester na ɔbaeɛ no ɛna. Wohuu no sɛn? Sɛ wohuu no sɛ sɛn? Mehuu na mepɛɛ no. Wopɛɛ no sɛn? Wohuu no ara na wopɛɛ no sɛ berɛ a ɛti kɔ so akyi ara sɛ mehuu no ara na mepɛɛ no. Wopɛɛ no sɛn? Mepɛɛ no sɛ m'ani gye no, mepɛ sɛ me ne no tena hɔ nom. Okay, nti woyɛɛ no sɛn? Saa berɛ no ɔfiri sukuu aba anaa na ɔwɔ he? Wohyia ne he na ne? Na ɔba abɛkɔ sukuu. Okay. Ɛna mede huu no. Okay. Nti mehuu no na me ne no kasa na nteaseɛ yɛ adwuma. Okay. Nti ɔma kwan ayɛ ɔba me hɔ nom na ɔkɔ ne maame mu hɔ nom, ɔbaa na ɔkɔ, ɔbaa na ɔkɔ. Nti first semester no ɔka kyerɛ me se ɔbɛyɛ na ɔka kyerɛ me se ɔnkɔ sukuu no biom na ɔdwen sɛ ɔkɔ sukuu na membɛfa n'akyi. Nti ɔse sɛn? Ɔse ɔfee sɛ mekɔ sukuu a. First semester no. Na saa berɛ no a na ɔkɔ ba wo hɔ no, ma menya aboterɛ ma me. Ɛberɛ a na ɔkɔ a na waba wo hɔ nom no, ɔkɔ bi a na waba wo hɔ no, ɛdi sɛn? Ɔma kwan a na ɔba wo hɔ anaa ɔpɔn sukuu a na ɔba wo hɔ? Ɔma kwan a na ɔba me hɔ nom. Okay. Ɔbaeɛ no, that day no ɔbaeɛ no, adeɛ ankye ɛna mesan ɛde no tena kaa mu na me ne no nyinaa kɔeɛ. Na ɔkita sukuu nneɛma na me ne no nyinaa kɔeɛ. Okay. Nti. Ɛna wo so ɔse sɛn? Ɔbaa biem na ɔse sɛn? Um, first semester naa mu no, mhm. mede no kɔɔ ne maame mu ɔwie no, ɛna ɔka kyerɛ me se, waka kyerɛ ne maame mu se ɔnkɔ sukuu bio. Mm. Ɛna me saa de ntia. Mhm. Ɛna ɔse, um, ɔdwene sɛ bia ɔkɔ sukuu na mebɛfa n'akyi. Ɔkɔ sukuu ɔbɛfa n'akyi bɛɛ nie, asɛm bɛɛ koraa ni. Secondary school ni abaayaa, na wo nso wokɔ sukuu. Mema wie. Na wo wawie sukuu. Yeah. Ɛna ɔnya atenka ne sɛ, Bismarck, ɔdɔ a medɔ woɔ nti, mennya wo hɔ nkɔ sukuu, fisɛ mekɔ sukuu a, wobɛwe bi wɔ m'akyi. Toa so. Nti ɛwɔ mu ara na mese wo deɛ wonya abotrɛ ma ne ho ansa. Nti mekɔ adwuma, mebaeɛ na ɔde ne nneɛma ba. Ɛsɛ ɔde ɔse ayɛ ɔyɔ. Ɛɛ ɔde ne ntaade ne like ne bag ne ne nneɛma ba. Na nneɛma bɛn na na ɛwɔ bag no mu? Nneɛma bɛn na ɔde baa hɔ? Ntaade a ɔhyehyɛ wɔ fie, ntaade. Na ɛwɔ bag bɛn mu saa? Driving bag no bi. Ɔde baa wo hɔ? Yeah. Okay. Ɛmi kyerɛ no sɛ menni fie nti waba ɔmfa nsi inside hɔ nom. Nti mebaeɛ no ɛna meka kyerɛ no se na esi ano ɔba no ɔkrae anaa? Ɛna ɔse ne maame mu ne wɔn kɔ afuom ɛna waba. Me so okay mate. Nti na me ne me bra baako bi na ɛwɔ fie. Anadwo no na mesuro. Because na ɔkɔ sukuu nti me expect sɛ ebia biribiara bɛtumi asi nti memaa ne frɛ ne papa maa me nti ne papa tee me kasa no mhm. na ɔkaa se sɛ me mennim na mema ne ba no ba sum akɛse hɔ nom a ɔbɛbɔ me dua. Ɔsɛ wonim na ama ne ba no yɛ dɛn a? Ɛsan ba ɛfiri akwasu hɔ ba sum akɛse hɔ bio mu a ɔbɛbɔ me dua mema no ntra me hɔ nom a. Ah sɛ sɛn? Ɛnde na mennim nti ɔkaa saa no mantɔ ankɔso bio na mede ayamhyehyeɛ katee kɔɔ no. Nti mamfrɛ no bio. Nti meyɛ wɔ hɔ nom a na me ne no kasa sɛ wo deɛ ɔnya aboterɛ na ɔnyɛ dɛ ɔnkɔ sukuu no na mewɔ Na hɔ wode nom. ayamhyehyeɛ katee kɔɔ no, woamfa ayamhyehyeɛ no abisa okay wɔse ne ba no na ma ne mma na me ammu deɛ ma memmɔ anan na nka menkɔ hɔ na menkɔhwɛ deɛ papa no bɛka, woankɔ hɔ? Ma mpakyɛw nokorɛ ni mankɔ hɔ nom. Okay nti wodeɛ na sɛ awareɛ no ara na wo wo ne wife no mo enjoy wɔ fie nyɛ saa? Nti no eh, me ne no kasa na ɔsan kɔɔ sukuu no bio. Ɔkɔɛ no one week time na ɔsan baeɛ. Ɛno koraa ne mewɔ no mete sɛ obi bɔ me pon mebie na ɛyɛ ɔno a. Ɛna mese adɛn? Ɛna ɔsan ba na ɔse ne ti yɛ ne ya nti no ɔde ne ho afra day student foɔ no aba fie. Ɛne akora ɔyɛ akora bɔne. Ɛna mese adɛn nti na wo ti yɛ ɔya na wansan adzi ata anaasɛ wanka nkyerɛ obiara? Ɛna ɔse ɔntumi na ɔwɔ hɔnom a ɔhu ne ho sɛ ɔnyem. Mm. Nti no osuro sɛ ebepia ama sukuu mu ɔfɔ no obi ama ɔmbɛsere no. Na saa berɛ na wo wabɔ wabɔ agu mu bɛyɛ sɛn? Mampakyɛ. Wo maase nyɛ. Me maase yɛ ba. Yɛdi nkɔmmɔ sɛ wotumi wohwɛ a sɛ deɛ wokɛ sɛ ɔkɔ no waba ɔkɔ no waba no na wo wayɔ bɛyɛ sɛn a nti bɛtumi agenerate nyinsɛn. Menim deɛ nti a mebisa wo saa. Bɛyɛ six times. Bɛyɛ six times. Dadaada de nyinaa na ɔma kwan na ɔba hɔ ne ade nyinaa six pɛ. Akɔma no ba ma ɔba after first semester no. Na ɛna ɔba odi sɛn? Ɔbaeɛ no ɔbaa me nkyɛn wɔ efie. Nti that day no ɛna mesan ma no kɔɔ ne maame mu wɔ sum akɛse hɔ no. Nti wanna ama adeɛ ankye? Yeah, adeɛ that day na mesan ma no kɔɔɛ. Ɔbaeɛ mo yɛ bibi? Pakyɛ. Awia deɛ. Saman! Toa so ɛ. Nti ɔkɔɔ ne maame mu hɔ nom na ɔbaeɛ no ɛno ɛhɔ nom deɛ na ɔbaa na mene no ɛwɔ inside nti nti di mu ano meka kyɛn sɛ ɔnkɔ sukuu na ɔkɔɔɛ nti no one week time na ɔsan baeɛ ɛsi ne ti yɛ ne ya nti ɔde ne ho afrɛ ɛyi state student foɔ no aba fie ɛmɛ sɛ ah me ɛsɛ sɛ ma wie ma kɔ bi da nti no ti kɛkɛ yɛ ɔyɛ na waba fie mempɛ sɛ wakɔ sukuu because saa tam na ne maame nso yɛ aware sɛ ɔkɔ sukuu yeah nti no ɛbaa saa no ɛna meka kyerɛ no sɛ mempɛ sɛ wo papa bɛsan afrɛ me akeka saa nsɛnsɛm no bio akyerɛ me nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ sukuu mu ɔhu ne ho sɛ like wayɛ basaa bi asɛ ɔhu sɛ ɔnyam mm, basaa sɛn ɔnante ano abɛ ɔyɛ ne n'ani kum ne ɔka saa nsɛm kyerɛ me nti ɔka saa kyerɛ me no ne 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 one week time woman bi a ne ne ti fie ne maame baa hɔ nom na ɔka kyerɛ me sɛ yaw girl no ɔnyam nti ɔkaa saa no ɛna nwummerɛ no memaa ɔne girl no kɔtɔɔ test ɛwɔ drugstore ba no kɔtɔɔ dɛn pregnancy test pregnancy test yeah sɛ wɔn bɛyɛ ɛno yɛ tɔn awokɔ drugstore bi wɔ hɔ no o sɛ ɔn ɛfrɛ no pregnancy tester ɔsɛ test yɛnkɔ nti no ɛbaa saa no ɛna ɔne girl no bɛyɛɛ na ɛwɔ mu na wɔnyem ampa sukuuni no Pakyan. Nti ɔkɔɔ no adeɛ kyeeɛ no pɛpɛpɛ na me wɔfa mo baeɛ se ɛm sɛ wonkɔ sukuu biom deɛ ɛneɛ kɔɔ maame mo hɔ no. Nti ɔno ɔkɔ nyaa ne wɔsu me kra kwan sɛ wode ɔnkɔ. Nti ɔkɔɔ ne maame mo hɔ no. Ɛdeɛ paa na wosusu sɛ ma ɔbɛyi wɔbɛte kaa wo so a wɔdwene sɛ wobɛfa n'akyi na afei wɔsan firi hɔ koraa no wɔsu ɛne mepɛ sɛ mɛka akɔ hɔ ba deɛ paa na wosusu sɛ ma ɔbɛyi wɔbɛte hwe wo dom saa na wohwɛ no paa na wowɔ sika. Saa tam na afei na mawie sukuu aba ɔfo nti na afei na meyɛ adwuma nkakrakra. But nti ne sika ni ho nyɛ saa? Ɛɛ. Nti deɛ nti na ɔbɛte kaa wo so saa? Mampakyɛ me nokorɛ mennim. Ah, na wo nkyɛ da nte aseɛ. Mm. Okay, toa so ɛ. Nti ɔkɔɔ ne maame mu hɔnom no, bɛyɛ se a month time, ɛna ɔfrɛ me gidigidigidi, ɔnyam na ɔpɛ sɛ ɔkɔyi gu. Mm. Ɛmɛ se, sɛ meyɛ aware sɛ wonyim w'ano de kɔe nti no mema wo enyi nwu nti deɛ ano ɔyɛ no na ɔde abufuo ne pressure na ɛkasa ɛna memaa girl no yɛfrɛ ne maame na ne maame mo se ɔmo wɔ afuom nti ne maame sɛ ɔpa me kyɛ hɔ ɛna mama ne sika ma no ankɔ ankɔyi ahu. Ɛyɛ abaayaa no maame ɛna ɔno nso ɔma wo saa afutuo no sɛ wɔsrɛ wo ara mɛma ne ba no nkɔyi nyinsɛn no nto ngu. Okay. Ɛna mese mampa kyɛw mate nti no ɛdi bɛyɛ 2 days time na ɔfrɛ me ka kyerɛ me se ɔpɛ se ɔba me nkyɛn wɔ Kwasum hɔ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛwo wɔ Sumina kɛse hɔ no. Na me si mate. Nti ɔbae no mekyerɛ no se um, me me maame ne me nana wɔn ni time saa nti no deɛ ɔwo wɔ hɔ nom ɛyɛ. Ɛna ɔsi yo. Nti ɔba me nkyɛn a na ɔkɔ, ɔba a na ɔkɔ, ɔba a na ɔkɔ. Nti the last time yɛwɔ adwuma mu na ɔfrɛ me maa ne maame ɛka kyerɛ no se um, ɔse ne maame busaa no sɛ ɔne hwan na nyam. Ɛna ɔkaa sɛ nipa ko no wɔ akwasi mu. Ah dabi o, time a ɔno ka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔyi guo na wo ne ne maame kasa ɛma ɔmaame ka kyerɛ wo saa na wokaeɛ o. Ɛɛ mɛma ne sika ma ne nfa nkɔyi ngu ne nyinaa na ɔmaame nim nipa ko a wɔne ne nyɛ. Me ne ne kasa wɔ phone ba ne ɔnim m'anim. Okay. Ne maame ni ɔmo bia obi a ne ɔnim m'anim agye girl no nko. Okay. Nti no ɔkaa saa me ne ne kasa wɔ phone so ne maame ne se ɛbɛyɛ den so na obi ba bɛnyim na ɔmo nim nti ne papa se me mmra. Nti na ɔkaa saa no mesi yom ate me nso me nkoa mentumi nkɔ nti me ne me wɔfa mo ɛne me maame mo na ɛkɔɔɛ. Ɛndɛ ma ɛkɔɛ na ɛnyɛ easy. Ne papa ne se me me asɛe ne de hyie nti no. Ɔbɛkye me atum kuro no ɔmo kuro no. Sɛ ɛno deɛ nka ɛyɛ nokorɛ na sɛ akora no kɔ sukuu. Ɛɛ ɔmo kuro no nso police police station wɔ hɔnom. Nti na ɔyɛɛ saa na yɛyɛ din na ɔmo me me maame na ɔmo kasaeɛ ara. Nti ne yɛkɔ obiara nso ayɛ a yɛhan kaa na ɛde kɔ hɔnom. Okay. Nti yɛkɔ hɔnom five times. Nti no yɛ ɛm yɛkɔ first one ɛna yɛsan kɔɔ second one. Nti yɛkɔɔɛ no ɛna papa no ɛkaa se ne ba no agye ma yɛ ne ho adeɛ ansa na wawo. Nti yɛkɔ me wɔfa baako nso ɔyɛ ahemfie nipa ɔde snap ɛne sika hyɛ envelope mu sɛ yɛkɔ ano nkɔ de ama papa no wɔn se wɔn de hyɛ me nkyɛn na ɔwɔ ne papa no so wɔ nsuo mu. Sika sɛ na na nka mode kɔhunu animu no. Me wɔfa de snap baako ɛna 4 million hyɛ envelope mu ba wa wa wɔn ansuo mu. Nti mo san de mo adeɛ baeɛ. Ɛba fie. Okay. Nti no yɛbaeɛ no meyɛ m'adwuma nti wɔ hɔ a na ɔbaa no nso aba me nkyɛn ɔtumi bɛdi one month ebi wa 3 weeks na ɔsan kɔ ne maame mu hɔ one week time na ɔsan ba me nkyɛn nti no me ne nyaa na ɛwɔ hɔnom ebi wɔ koraa metumi kɔ mu hɔnom ɛna ɔmo ɛkɔ yɛ adwuma. Ɛdeɛn na asi bra w'anim ɔbɛwoe nyɛ saa sɛ wawo meka sɛ bra w'anim ti na ɔsɔre dɛ mekyɛ sɛ nkɔmmɔ no twe berɛ ne mu bisɛ wo sɛ ɔno a wɔ ha obiara wɔ ha nti sɛ obiara so ka ne deɛ nti berɛ a mokɔɔyɛ a mode sika nka mode kɔhunu animu no a ɔpapa anye no ɔwoyɛ anaa woyɛ ne ho adeɛ? Maanyɛ ne ho adeɛ. Okay. Nti no na ɔwɔ bɛyɛ sɛ 4 months mu nti ɔba me nkyɛn na ɔkɔ, ɔba me nkyɛn na ɔkɔ. Nti no dede na awoɔ kaa no no na ɔwɔ me nkyɛn ɛna ɔfrɛ kaa bi wɔ ɔmo hɔnom na ɔbɛfaa no na ɔkɔ wo wɔ ɔmo hɔ ɔmaame hɔ no. Nti me ne ne nyinaa na ɛwɔ hɔnom. Akwadaa no woeɛ na yɛayɛ adwuma bi ba ne sika no mmaeɛ nti na menkɔɔ hɔnom. Nti ɛdii bɛyɛ sɛ a month time no ɛna yɛkɔɔ nom na metotɔɔ nneɛma ɛkɔeɛ. Nneɛma bɛn saa? Metɔɔ ntoma, lace ɛna mede akokɔ ne bankye bɔɔdeɛ mesan de sika kaa ho. Sika sɛn? Mema mema girl no 300. Okay. Ɛna mede ka ho. Ɔbɛsɛ me na ne me kasa no he na ahwɛ. Ɛna mede ka ho maa no. Okay. Yɛkɔɔyɛ no. Ntoma, lace, akokɔ na wode tere bankye bɔɔdeɛ ne adeɛ sɛ wodi dwa ankasa. Ɛna yɛde kɔɔ ɛne mpaboa. Mpaboa ɔbɛhyɛ akɔ baabi. Okay. Nti no yɛkɔɔyɛ no ɛna ne maame se akwadaa no kɔ twitwa ne eh, hospital bill no. Um, agye watua o but agye me metua. Ɛsɛ sɛ ne dua ɛkotwa ne dua. Awia awia nti sɛ ɛna ne kɔtwitwa ne kɔtwitwa dendenden sei. Ɛsɛ ɛkotwa ne dua no a. Agye me metua ɛno na ɛkyerɛ sɛ me na mewɔ akwadaa no. Ɛna metua de maa ne maame no. Ɛno nso tua sɛn? Mesrɛ mo evangelist yɛ akeka bom ma me wayɛ. Metua 2 million. Ɛno nso ɛɛ ne dua no a mokotwa no ɛne deɛ yi. Ɛne hospital bill no ɔsɛ one one. Okay, 200. Yeah. Okay. Yo. Ɛna egya hɔ nom baeɛ. Nti no ɔba me nkyɛn me ne nyinaa na ɛtew yɛ biribiara. Na ɔyɛ ɔyɛ ɔne sister bi ɛtɔn mo koraa ɔyɛ hɔ nom ɔyɛ adwuma me ɔbaa na ɔkɔ ɔbaa na ɔkɔ. Ɔwoyɛ ne nyinaa no ɔbɛda wote sɛ mɛko. Ɔwoyɛ ne deɛ ɔnya 2 months 3 weeks ansa na ɔba me nkyɛn. Nti me ne nyinaa na ɛte ɛdan baako mu. Ɛna yɛwɔ hɔ nom saa na ne maame frɛ no sɛ ɔmmɛboa no ntoosi teɛ ɛna ɔkɔɔɛ. Nti no ɔkɔɔɛ no menim deɛ kɔsii hɔ nom bɛyɛ sɛ 2 weeks time no na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔne me agyae. Like me me ma either sɛ ɔne me bɛgyae koraa anaasɛ bɛma no one month time. Me me hɔ no mante ne yie fi sɛ wonim ne nti a ɛɛ meteɛ nyinaa medwene adeɛ bi ho sɛ nneɛma a woyɛ yi nyinaa na ayɛ te sɛ woyɛ panyini a wonim wonim sɛdeɛ ɛsi ne ɔbaa tena nim ɔbaa yɛ na ɔbaa wo watumi de adwene paa na ɛbaa wo tirim anaa wode yɛyɛ saa no. Deɛ ɛteɛ ne sɛ me me ne mpanimfoɔ na ɛte fie nti na ɛbaa saa mo kyerɛkyerɛ me nneɛma a mede bɛkɔ. Okay. Wow. Nti no. Nti wo sɛ ɔfrɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔne wo gyae? Ɔse either sɛ bɛma no one month anaase ɔbɛdwen ho. Nti na adeɛ kye biom na ɔfrɛ me se ɔntumi ne me ntena biom me sɛ okay menni problem koraa. That time na ne ba no wɔ sɛn? Na ɔwɔ one year 4 months. Okay, ɛna ɔfrɛ wo sɛ baabi a aduru no wɔntumi ne wo ntena biem. Wanka ade koro a wayɛ? Wanka. Toa so ɛ. Nti no ɛbaa saa me sɛ okay mate. Nti no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔba bɛyi ne nneɛma afiri me hɔnom. Ɛna mesi o mate. Nti na me mewɔ adwuma mu ɛna taxi bi bɛtwa mu na na ɔne ne maame mu na tim ne maame ne ne nuabaa. Na ɔbisaa me se me dan key wɛn? Na me se oh, me key no deɛ mede akɔ akɔhyɛ me nana mo hɔ nom, na mepɛ ntɛm nti no mamfa anhyɛ baabi a mede hyɛ, sɛ ɔno ɔnim baabi a mede me key hyɛ. Nti ɔmo baeɛ na ɔmo kɔ bisaa me nana no, ɛna me nana se mamfa key bi annya no. Ɔmo kɔɔ efie hɔ nom no, baabi a meda no, nka ɔmo ɔmo kɔ akɔbu pono ani. Ɔmo kɔ bu pono ani? Ae, saa na mebaeɛ, me fie wura no ɛka kyerɛ me. Adɛn ntia? Menim, ɛna efie wura no kaa se daabi, agye me wɔ hɔ nom bi ansa na ɔmo bɛyɛ ɔbɛma abue dan no. Sɛ obi nni hɔ a yɛmmu ne pono ani. Ae. Saa na efiewura no ka kyerɛɛ me. Okay. Nti mebae no mebɛbue dan no a wɔn yii wɔn nneɛma kɔɔɛ. Nti ɛdii bɛyɛ sɛ 2 weeks time no, ɛna me ne me nua baako, ɔwɔ Nkɔkɔɔ, na ɔsɛ ɔbɛkɔ, ne maame te hɔ sɛ ɔde nneɛma ɛkɔ akɔma ne maame, na mese saa deɛ a, ɔntwɛn me na mentotɔ nneɛma kakra na yɛkɔ a meda ma akwadaa no. Nti metotɔɔ nneɛma. Ɛna Ɔkaa sɛ ɔne wagya yi nyinaa, wosan yɛ shopping foforɔ ɛde kɔ, ade kɔma wo ɛyɛ ba yi. 11 July yi ara yi. Okay. Ɛna mede kɔɔɛ. Nti meyɛ ba na mesan de sika hyɛ ne maame nsa, ne akwadaa ne nana nsa. Mhm. Sɛn? Mede 100 cedis ka ho sɛ ebia biribi wɔn hia biribi a na wɔn de afa ho. Nti no mede maa no wie na egya yɛ ho yɛkɔɔyɛ no ne wukuo da yɛkɔɔ Friday ne wukuo da ɛna ɔfrɛ me ka kyerɛ me se ae akwadaa na me ne no woyɛ no ɛnyɛ me me ba. Asɛ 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 na mede m'adwene ɛrehwɛ o ka sɛ ee kabi na mehwɛ adeɛ. Paul wasɛm ba ɛwotumi nye so hwɛ na mehɛ me a asɛm no awura me dompe mu na ɛde ee na baba no me se sɛdeɛ na wosi de asɛm no nam kɔnawee ne adeɛ na Ɛna ɔse sɛn? Ɔsɛ akwadaa no nyɛ me me ba na yɛ boy bi a yɛfrɛ no Kofi Wayo ɔne ne te kuro no so ɛba. Nti ɔkaa saa no mese saa mom na mese yoo mate nti mekɔ kɔka kyerɛ me maame ne me nana ne me wɔfa nti me wɔfa na ɔkɔte ne kookoo anwummerɛ no ɔbaɛ na adeɛ asa ɔntumi mforo ka nkɔ ɛna ɔfrɛ gɛɛ ne papa ɛka kyerɛ ne sɛ sei ne sei ne ɔba no aka kyerɛ me wɔfa ase no nti no papa ne papa kaa se me wɔfa nka ate kɔ na ɔmusa ne ba no mhm. ɔkaa saa ɛwɔ deɛ ɔkaa te na ɔbusa yɛnim no asɛm ko a ɛkɔɔ so nti papa no san frɛ baake no ɛna ɔkaa sɛ adeɛ kye Thursday anɔpa ɔbɛba anom ɔkɔso hɔ nom mhm. Up to now ɔnsii hɔ nom ɔmo bia nso mfrɛɛ. Wo ɔfa frɛɛ sɛ. Ɛfrɛ gɛɛ ne papa no. Abayɛ papa de too n'anim sɛ deɛ abayɛ yɛ kani wɔsi akwadaa ne nyɛ ɛyɛ me wɔ fa ase ne ba. Nyɛ saa? Aha na ɔgye too mu sɛ, oh, ma memmisa me ba no, na mɛfrɛ. Bɛfrɛ. Okay. To ɔsan frɛ back no, ɛna ɔka kyerɛ me ɔfa sɛ adeɛ kye a wɔ da ɔbɛba anɔpa tutuutu. Na kɔde mmuaeɛ no aba, nyɛ saa? Ɔkaa saa no, obi anni hɔ a wasi hɔnom biom. Ɛde bɛyɛ sɛn? Um, asɛm no deɛ, ɛɛ, 2 weeks time pɛpɛɛpɛ ni. 2 weeks ni? Pɛpɛɛpɛ. Okay, dɛn nti na ɔbaeɛ? Nti, maa mpakyɛw. Nhyira FM deɛ me me ne me nana mo nyinaa taa tie mu pɔpɔɔ. Mm. Nti na yɛyɛ saa no yɛntumi mfa mmara nhyɛ yɛn nsam. Ne me yɛkaa sɛ ne yɛba ha sei na maboa yɛn na mahwehwɛ mu ama yɛn. Bismarck Sefa. Ma. Wɔ bɛrima ma ɔpeafo wate. Mm, sɛdeɛ wasi nneɛma kakra a wakeka no deɛ waka no so na megyina de ama ma ɔpeafo. Ɛɛ sɛ wotumi hwɛ baa ma kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛɛ Janet Oforiwa Boateng tumi ka sɛ akwadaa no nyɛ ɔbɔ o ne saa mesim no wobɛgya nyinaa nyɛ ɔba enti ɛɛ pɛ baabi fa na Janet wɔ ha enti maame ma Janet akɔ aba. Jane ɛte sɛ ɛɛ Jane yɛ bi ka ho. Yɛbi ka ho na time a woka kyerɛ Bismarck sɛ ɔdɔ wuo Bismarck mekɔ sukuu a wobɛfa m'akyi mese menkɔ sukuu da menim to na ade kaeɛ bakyɛ ɔnyɛ saa ɛti yɛbi ka ho mɛtɔ your voice Jane wonim Bismarck sifa ɛdeɛn na ɛwɔ wo ne ne ntɛm mhm Jane kasa kɛse bakyɛw kasa kɛse. Na me ne no te. Okay. Na me kɔ school. Ansa na wobɛkɔ SS koraa. Mm. Ti yɛkɔdii one month ɛwɔ school. Mhm. Ti yɛbaeɛ no ɛyɛ na meba ne hɔ na mekɔ. Okay. Na mekyerɛ me maame no sɛ school no mu ani gye ho nti menkɔ bi. Dɛn nti na na wo sɛ wonkɔ school bio? Na w'ani nye school no ho. Biribi awura wo baabi nti w'ani nye school ho. Mama daabi. Na deɛ nti sɛ sɛ wotumi ka obi wɔ so ma bɔn ɛɛ mekɔ sukuu a me ti nni mmoa me nti na menkɔ sukuu no nti mesrɛ mo mfa menkɔto adwuma mu deɛ na ɛma a ɛbɛhyɛ wo mu sɛ daabi sukuu no menkɔ biem deɛ Bismarck kaeɛ no ɛyɛ nokorɛ Bismarck wotwa ntorɔ ato Jane so Ampakyɛ daabi Bismarck se woka kyerɛ ne sɛ Bismarck megya wo kɔ sukuu a wobɛfa m'akyi nti menkɔ sukuu no biem Adwaman! Dabi, wokaeɛ kyerɛɛ no saa? Ka hwɛ n'anim ɛ. Bismarck, wɔse wanka biribi asa ankyerɛ wo. Ma ɔkaa saa. Ɔkaa saa. Ema edu edu baabi kura mpo ɔka kyerɛ me se edu baabi kura ɔka kyerɛ me se ɛm ɔwɔ hɔ nom ɔfeesi bɛfa n'akyi nti me me nye mogya fra. Hi! Ɛmɛ kaa se. Janet! Saa de na me ne no wɔ inside mentwa ntorɔ. Maame ta. Maa mentumi ntwa ntorɔ nkyɛn. Mentumi ntwa ntorɔ. Maame e, taamu a wɔn wɔ hɔ a wɔn yi fɔntɔm ginigini adeɛ no na wɔn di mbumbu mfumpaa naa ni hɔ. Eti wɔn mmienu nim nkɔmɔ a wɔn adie nti wode agyaa no. Wɔka kyerɛ wo sɛ ne ne ni mogya fra. Ɛna me sɛ menyɛ. Mama mankasa o. Na ɔka sɛn? Kasa yi. Na ɔyɛ dɛn? Na wompɛ no? Ah? Janet, kasa kɛse mesrɛ wo. Na wompɛ bɛrima no na na wo ne ne teɛ, saa na woka. Hmm? Mama, akɔyɛ sɛ nyinsɛn no baeɛ no. Na sɛ nyinsɛn no nya mmaeɛ nyina wofiri sukuu mu a woba ne hɔ. Na meba ne hɔ. Ɛɛ no deɛ no maka sɛ no me mepɛ no. Ba nyinsɛn no baeɛ no na ɛdɔ no tee wɔ ne so. Nti mempɛ sɛ me ne no bɛkɔ so atena akɔ akyiri. Wo se sɛn? Me se ne nyinsɛn no mmaeɛ no. Ɛno deɛ na medɔ no but nyinsɛn no baeɛ na ɛnyɛ ne dea. Adɛn na ɛnyɛ ne dea? Mama mefiri sukuu mu baeɛ no. Mefiri ne hɔnom di bɛyɛ one month me mebu me nsa. Mebu me nsa akyi no me ne that boy no daeɛ. Eti wo na wobɔ double game wo ne wo ne Bismarck tie nya saa wɔ bɛrima foforɔ. Janet. Wo ne Bismarck tie nyinaa no wo saa wɔ bɛrima foforɔ. Eti time bɛn na na wokɔ saa bɛrima no hɔ na time bɛn no so na na woba Bismarck hɔ. Yɛnyɛ calculation no na yɛhwɛ sɛ mu bɛda hɔ a. Mama Me firi ne hɔ no deɛ ma mamma ne hɔ bio. Dabi, ɔse time a na wokɔ school a na wodwane firi school mu ba ne hɔ. Ɛndeɛ na menkɔ obiara. Na wonya nhuu bɛrima no. Nti berɛ bɛn na wohuu bɛrima no? Me firi ne hɔ no. Wofii ne hɔ berɛ bɛn? Me papa ma me kɔfaa me nneɛma. Me ne boy no a ɔtwi aboboyaa no ɛna ɛkɔfaeɛ. Nti mekɔfa baeɛ no. Na sɛ nneɛma no deɛ wokɔfaeɛ no wawo? Daabi. Nneɛma bɛn? Ah, asɛm no ɛyɛ ayɛ m biribi bio Bismarck. Kasa yie, wonim kasa. Deɛ ɛtɛn bɛn na ɔbɛfaa ne nneɛma? Medi kan kɔfaa me nneɛma. Meba meba na wasɛ wo deɛ na ɛyɛ ayɛ me mu Bismarck. Ma. Time bɛn na ɔbaa yi bɛfaa ne nneɛma wamma wo nkyɛn biem? Um, tɛm na ɔbaeɛ na ɔkaa sɛ ɔnkɔ sukuu no biom na mekaa sɛ mewɔ fa mo ɛka kyɛn sɛ ɛne saa deɛ ɔnkɔ na ebia na ne papa yɛ bɔne bi atia me nti na ɔkɔɔeɛ no Ɛno no ɔkɔ no wamfa ne nneɛma ankɔ, ɔde kakra bi na ɛkɔɔeɛ. Mhm. Nti ɛdi bɛyɛ se one week two weeks time no, mhm. anɔpa bɛyɛ se six ɛna ɔne boy bi ɛbɛfa nkaeɛ no aka no mm. ɛkɔɔeɛ. Nti ɛno deɛ ɔbɛfa nkaeɛ no that time na ɔnyem? Saa time na maame no aka kyerɛ ne se aka kyerɛ me se nyinsɛn no wɔ hɔnom. Baa yɛ abɛhwɛ ɛyi ma me bɛhwɛ ma adeɛ bɔ m'akyi ma me ne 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 ɛsɛ mu na hɔ. Ne maame bɛyi. Ɔwɔ akwasi mu. Noah ka, ɔno no Yahweh. Ma, ɔno no Yahweh ɛse maame no kaa saa kyerɛ ɔno koraa mpo dii kan bɛka kyerɛ me wɔ dan mu se ɔnyem. Nti mekɔ, menim ɔkɔɔ dɛ ɔkɔyɛɛ no no wɔ hɔ. Meba yɛnyɛ no baako ma. Ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnyem ansa na ɔbɛfa ne nneɛma no? Aane ma. To bo. Janet, woka kyerɛɛ ɛyɛ Bismarck sɛ wonyem ansa na wokɔfa wo nneɛma no? Daabi. Bismarck, ɔka biribi a ɛyɛ a ma ma mehu nea ɛte o. Maame no a ɔreka no, Mekɔɔ ne fie, ne sis girl no na ne maame ne girl no te fie hɔ but na ne maame te baabi foforɔ nti me ne nyinaa na ɛkɔɔ hɔ no ne maame no Me hɔ. se wo ka kyerɛɛ Bismarck sɛ Bi ɔbe se menyim oo, wo kae ansa wo kɔfa wo nneɛma no? Daabi, me kɔfaa nneɛma no akyi no Aha. ansa na mehu sɛ nyinsɛn wɔ hɔ nom. Nti ne me maame mo pressure me sɛ ɛyɛ hwan a, na boy no a me ne no nyim yɛ no so na ɔmo si fie hɔ nom. Ɔmo mpɛ sɛ mɛkɔ hɔ nom awareɛ. Nti na mesuro sɛ ebia Hwan hwan mo na ɛsɛ na that time no waso awadeɛ? Na me maame mo se ɔmo mpɛ ɔmo mpɛ sɛ me ne fie hɔfoɔ ni biara bɛtena. Nti that time na wo maame wo maame agye tum sɛ wɔde wo bɛma bɛrima nti ɔsi awadeɛ ho gyinaeɛ. Na hwan na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo? Hwan na ɛmaa wo saa adwene ne sɛ deɛ woka yi wo maame nie mɛwie a mɛbisa no hwan na ɛmaa wo saa adwene ne sɛ bɛrima no a me megye di sɛ me ne na nyinsɛn no eh, me maame se ɔmpɛ sɛ mɛkɔ akɔware wɔ fie nti ɛsɛ mepɛ obi nam de nyinsɛn no hyɛ no na na wode kɔhyɛ wo maame Deɛ ne me maame mo ɛkeka no. Ɔmo kaa ne sɛn? Ne ɔmo se saa fie hɔ no Nyɛ fie hɔ, mese saa akwadaa no mempɛ sɛ ɔne ne bɛnante. Na nti maame saa berɛ no wasan aseɛ sɛ ɔbɛyɛ wɔnyɛ mɛma sɛm. Me me deɛ menim me sɛ ɔpie abɔnten ɛna meka kyerɛ no sɛ mempɛ sɛ ɔbɛpie abɔnten ɛfiri sɛ saa tam no koraa na saa tam a wɔka saa asɛm wei no koraa no me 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 kyerɛ sɛ medwen ho koraa mente aseɛ. Da ma maame me ba baatan a wo ne wo ba teɛ wode wo ba akɔto sukuu mu wohwɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ sukuu mɛba wo hɔ menya mmaa wo so koraa mepɛ sɛ me ne akwadaa no kasa wie na nansɛm ɔka no si pɔ na asɛ ɔyi ahyɛ wo sɛ wo na ato no fo sɛ fie no a wokɔm deɛ mempene maa wɔn ahɔ nti na ma mebisa wo yi. Menkaa sɛ ɔnkɔ aware o. Na ɔpue abɔnten, mehuu sɛ ɔne no gyinagyina, ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ ɔnhwɛ ne ho yie wɔ abaamua no ho, na saa akwadaa no deɛ mempɛ sɛ ɔde no ɔbɛkɔ akɔtwe mpena no ɔkɔ sukuu. Ma manka sɛ wɔnkɔware anaasɛ wɔnkɔtwe mpena. Manka Meba, saa asɛm no. meba. Ɛ ɛ ɛ maame gye wo nana no na ɛ bobɔ nom na mentumi ne ɛyɛ ɛ Janet nkasa fi sɛ ɛɛ ne ne na ɔbɛyɛ nka mama because me me maame yɛ nka wa ama deɛ ɛɛ wɔyɛ funu na afa asɛm abrɛ wɔ nti ɛno deɛ wobɛka ne ha sɛ nka wa ama a yɛsɔ mu ɛnyɛ yie asɛm no aba no ɛɛ ɛfɛ ne sɛ Janet na akɔfa aba. Me me sɛ ɛyi sɛ ya o de sɛ wɔn bɛ bisa ma sɛ me nso me wɔ deɛ mɛka. Janet fa adeɛ no bɔ ɔbo. Ɛma ne deɛ no ho nyinaa yɛn nyinaa yɛ wɔ ha. Ɛneɛ na nnɛ bɛtumi ayɛ nnɛ. Ɛnnɛ bɛtumi asesa but ɛyɛ dɛ ɛnnɛ bɛyɛ nnɛ. Fi sɛ maame se sɛ wobɛtwa ntorɔ agu me so paa sɛ abusua brɛ nhyira 104.5 on Facebook na YouTube no yɛ nhyira TV. Ɛba ne maame ntam asɛm. Ɛba ne se maame wo na aka yɛ sɛ ɛɛ wotu me fo sɛ ma me nkɔ fie hɔ awadeɛ. Maame se me Wo deɛ twɛn na ɛduru me so a asɛm a mɛka no ɛbɛyɛ wo nwa. Eh, Janet, wo nsɛm a woka no ɛnsisi ɛnyegye nnam. Wogyegye dɛm a me ne wo bi ka. Baabi a mete no nti o, matam woasi akɔnkɔn ne woayɛ dɛm ne wobɛyɛ awie. Nti mesrɛ wo mekorɔkorɔ wo ama menkorɔkorɔ. Na sɛ Facebook foɔ se mekorɔkorɔ me nkorɔfoɔ dodo nanso biribi nti. Mepɛ sɛ wofiri wo pɛ mu na wokyerɛ asɛm no mu sɛdeɛ ɛteɛ, kasa ma no nsisi so, na yɛhunu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛboa wo. Barima yi sɛ wokɔ sukuu nyinaa na ɔne wo na ɛteɛ, woba na wapam wo sɛ san kɔ sukuu, wo se daabi, sukuu no deɛ wonkɔ. Mabisa wo sɛ deɛn na ɛma wogyae sukuu, wo se wonim ade korɔ nso barima yi se ne nti, wo se wɔbɛfa w'akyi nti ɛna wogyae sukuu no ɛbɛdii n'akyi. Ɛno mu hɔ, nyinsɛn aba, wahwɛ nyinsɛn no. Ama wo nim sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔne wo na nyem. Ɛyɛ dɛn na afei wobɛka sɛ na wo nnɔ no na na wodɔ bɛrima bi otwa abobo ya? Yee. Mama. Hmm? Me ne ne te ne me kɔ sukuu deɛ ɛno deɛ ne meka sɛ me ne me dɔ no. Baa me mpɛ na na me. Saa berɛ deɛ na ne ma wodɔ no? Wanya sɛn? Sɛ wanya sɛn? Wokɔ 20 years. Nti time a wohu bɛrima yi na wɔ mfie sɛn? Na mewɔ 17. 17 to 18. Uh, that time now you're virgin. Huh? Hey! Hey! Big mama. Saa bere no nyinaa na wonyɛ virgin. 17 na wonyɛ virgin. When break your virginity? Wokɔtena he? Janet, woantere ho ne mankasa mfa da pɛ baako a mene wo mmienu ɔho. Wokɔtena he? He na wokɔtena he? Kɔtena me auntie bi nkyɛn wɔ Koforidua. Koforidua. Okay, nti wɔn ɛyɛ dɛn na wo break wo virginity hɔ? Mama hɔ no deɛ mekɔɛ no ɔmo nhwɛ me papa. Nea mekɔnyaa no no ɔno ne hwɛ me sukuu. No, ɔhwɛ that time na wɔawura SS. Na wɔ sɛn? Ka no ka no korɛ o, na wɔn nyinaa wɔn rehwɛ. Mm. Saa time na wɔ sɛn? Na wɔ JHS. JHS sɛn one anaa two? Nti ɛyɛ den na wobreaki wo virginity mfa nkɔhyɛ sɛ ne yɛnhwɛ wo ne na wonya aduane nni deɛ wokɔhyia no ɔhwɛ ɔyɛ hwan na ɛyɛ dɛn na atimi sukuuni a wɔ JHS wokɔgya ahoma ano. Hmm? Anyɛ hwee. Jane, mama wode nya aboterɛ na ɛsa na sɛ woma ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa nya ne ho aboterɛ. Janet, deɛn na ɛma wotɔn wo fa ahodeɛ virginity no ɛnɛ yɛn mu bi bɛnya na nka ɛda so yɛ virgin o amanfoɔ de nneɛma werɛwerɛ sɛbisɛbi ɔma ahemfie mu pɛ sɛ emu kyerɛ nyinaa yɛ sɛ adeɛ no ahodwo Nti yɛpɛ sɛ yɛsan yɛ ma nka ɛkyeɛ. Na wo deɛ no kye dada na wafiri pɛm sɛ omi a mo deɛ mo mo nte no. Deɛ na ma wokɔte wo deɛ? Okay, nti saa bɛrima no wo ne no break your virginity na ɔne ne te sɛ mpena wo ne ɔno nso twe mpena. Bɛyɛ sɛn? Ndɛ mefiri me ba me maame ana me gyae. Okay, nti hɔ no wodii sɛ wokɔfoɔ dua hɔ? Ndi 7 years. Ti sɛ wodi sɛn? 7 years. Kɔ hɔ na osua. Ah, nti nti sɛ ɔkɔ hɔ mama ɔkɔ hɔ na ɔbɛyɛ sɛn? Kɔ hɔ na ɔbɛyɛ sɛ. No, 10 years. 10 years. Na onyi. Okay, nti 10 years no time bɛn na wo break your virginity no? Time bɛn na ne kɔm de wo ɛma wokɔ hyia nipa no a wohu sɛ ɔbɛboa wo nti wode wo ho maa no no? Wonya 16 no. Anyɛ wo ya? Hmm? Deɛ wokɔyɛ ɛdii kan no anyɛ wo ya? Okay, nti firi 16 naa no eh, bɛsi bɛɛ 18 no a eh, wode bɛba back to wo maame wɔn deɛ na saa nipa na na wo ne no wɔ hɔ. Ɛfrɛ no sɛn? Gabriel. Gabriel ɔyɛ dɛn? Kasa. Deɛ nti ɛma mebisa no sɛ wo so na ɔhwɛ wo nti ɔyɛ dɛn na ɔyɛ dɛn? Ɔno ara wɔ company ɔyɛ bank manager anaa na ɔyɛ dɛn? Daabi. Na ɔyɛ dɛn? Mama no ɔyɛ adwuma wɔ ne maame hɔ ba ne nim adwuma. Na ɔnim adwuma korɔ. Nti saa berɛ na ɔne ne hyia na wɔ Na ɔwɔ dan wɔ biribi a yɛwɔ. Nti wo nkurɔfoɔ no akɔtena ɔmo nkyɛn no ɔmo antumi anhwɛ wo yie ma wotumi kɔ kɔda bɛrima akyi saa ba wɔho. Okay, ɛyɛ yɛmmra Bismarck asɛm yi so kyerɛ me deɛ nti a akwadaa no nyɛ Bismarck ba. Mama, Mhm. mekɔfaa me nneɛma no firi ne hɔ na ɔka sɛ me ne bɔyɛ ne baa hɔ bɛfaeɛ no. Saa time no mebaeɛ mebuu me nsa. Wofiri he baeɛ? Mefiri ne hɔ baeɛ no, menyaa me menses. Nti me menses no akyi no me ne wayo no daeɛ. Wayo no nso yɛ de adwuma? Ɔno na ɔtwi aboboyaa. Twi aboboyaa. Okay. Enti enti ah. Enti time bɛn na woka kyerɛ bɛrima yi sɛ Bismarck mɛhyia bɛrima foforɔ nti me ne wagyae na wo ne wayo kɔdae? Mama, ɔkɔfaa me nneɛma no baeɛ deɛ me manka nkyɛn sɛ me ne no agyae. Mhm. Nti wo ne wayo dae akyi no, wo ne Bismarck amɛda biem? Bismarck, deɛ ɔka no yɛ nokorɛ? Ɔbɛfaa ne nneɛma no akyi a wokae yi sɛ ɔdii kan ne obi otwi abobo yia bi na ɛsɛ wokɔ sɛ nya akokodo wokɔ wo boyfriend fie na wode wo new catch no abobo yia na ɛsan kɔfaa wo nneɛma. Wode deɛ wo so wo ne nti wo boyfriend no ankɔ bi nti wo ne hwan ne hwan na ɛkɔfaa nneɛma no? Ɛna ɛkɔɔeɛ. Ɛɛ mepɛ sɛ mebisa wo sɛ berɛ a ɔbɛfaa nneɛma no kɔɔeɛ no akyi no, wo ne no anna biem? Ɔbɛfaa ne nneɛma no kɔɔeɛ no deɛ, me ne no anna biem. Na saa berɛ no waka akyerɛ wo sɛ ɔnyem? Sɛ ma ɔbɛfaa nneɛma no kɔɔeɛ. Ae. Ɔde aboboyaa, ɔka sɛ ɔde ɔpapa aboboyaa ba bɛfaa nneɛma no. Ɔyɛ aware sɛ ɛm ɛɛ fɛn sɛ ɛkɔtɔɔ test no na nyinsɛn ne dam nti no ɔkɔɛ na ɔmbɛfa ɛyi ɔmo de single motor bɛfa nneɛma no. Ah meba nti wo no akɔtɔ test akɔ test. Ama yɛtɔɔ test no me ne girl ne kɔɔ ne maame hɔ no ɛna ne maame ka kyerɛ me sɛ ɔhwɛ m'anim a ayɛ sɛ mesɛ obi a ɔnyim no nti mbaa fie ne mebɛka kyerɛ ne sɛ ne maame no ka baa me deɛ mepɛ sɛ mekɔtɔ test mɛhwɛ Nti mekɔtɔeɛ, me ne abena no mmienu nyinaa na ɛyɛeɛ, na biribiara nni mu. Wohuu test no wɔyɛeɛ no? Na mewɔ hɔ nom bi na wɔyɛeɛ. Wɔyɛeɛ ɛyɛ sɛn? Na ɛwom. Ɛwom sɛn? Line lines na. Aha lines na ɛyɛ sɛn? Na etu. Janet. Mama na enye tu. Na na ɛyɛ sɛn? Na ɛyɛ baako. Eti Bismarck wɔ nim adeɛ. Mama sɛ nka me wɔ abena namba nka mo frɛ no. Me ne ne mmienu nyinaa na ɛyɛɛyɛ ɛwɔ dan mu ɛyɛ kwan n'ano hɔ. Ɛdan no kwan n'ano. Ɛnam sɛ mo yɛ na Bismarck nni hɔ bi. No ɔwɔ hɔ. Enti adɛn na ɔsɛ yɛ mmienu na wotwa torɔ sɛ yɛ baako? Mama ɛnyɛ mmienu. Ɛnyɛ mmienu. Ok, ɛdeɛn nti, baabi a megyina no, ma me, ma me base, ma me fact a ɛkyerɛ sɛ, ma me ma ɛyɛ Adom TV akwaaba, me ba, twɛn me. Abusua, me ma w'akwaaba mmra Adom TV. Ɛnɛ nso, ɛyɛ da foforɔ a yɛn Nyankopɔn no wɔde akyɛ yɛ kwa. Kitawonsa bosome no da ɛtɔ so 29 wɔ afe 2025 mu ɛne ɛnɛ da yi. Ɔbrɛ dwumadie, dɔnhwere baako no, yɛde ɛma ne kɔ. Ɛna mo abɛto yɛ sɛ yɛdie na ɛnɛ yɛn nyinaa yɛkae ɔpanyini ɛyɛ Kofori yɛ a wɔba afidua mu sɛ ne mma ɛɛ wɔfrɛ ne mma a ne mma no se wɔn mu ni no wɔhyɛ yɛ 29th na ɛnɛ ɔpanyini ne ba nyɛ asɛm ketewa sɛ w'ani nyɛ ne sɛ meka kyerɛ wo yi watutu ne ɛɛ kwabene wahwe ne kyaakyaa kɔkɔɔ ɛna wasi n'ani wɔba adwumadie so nneɛma na kɔba bisa sɛ nante seɛ ne sɛn na ɔsɛ mehyɛ mo 29th mebɛbisa deɛ asie yɛde bɔɔ no producer frɛe, Mister Ofori frɛɛ ɔbaa no. Mmuaeɛ a ɛfiri ɛyɛ Yaa mama ɔde sɛn, ɛɛ Big Mama ɔde sɛn, ɔbaa no de sɛn? Yaa Yeboah ano baa ne sɛ nipa no a mobɔ ne din no, mesi meni no, wɔnya ne to so pɛ na wablɔke wo. Mea nso mefrɛɛ bi, yɛde kyɛ ɔno nso frɛɛ bi. Ɛ, wɔtee ne nne na wɔse oni no, wɔablɔke no. Enti yɛama ɔpanyin no ate aseɛ sɛ, yɛnim baabi a yɛn ayɛboa a wɔwɔ, yɛ a yɛbɛkɔ akɔhwɛ no. Nka yɛfaa fon no so na yɛne no akasa ama asomdwoeɛ aba. Yɛne Maame Tiwa nso kasaeɛ no, wɔse wɔno, deɛ ɔpanyin no pɛ sɛ ɔkɔyɛ biara, wɔnkɔyɛ. Te nnɛ, wɔasi no padwa sɛ ɔno ɔyɛ Latani ba. 29th no aso, ɔkɔhwehwɛ ne mma. Ama yɛagya no kwan ma no kɔ. Na yɛn nkɔmmɔ ɛtɔ so mmienu na yɛgu so a yɛdi a mode abɛto yɛn. Bismarck Sefa firi ɛyɛ Akwasi Nkɔkɔɔ. Wɔn kɔ sukuu. Wɔahyia yɛ Janet Ofori-Hɔ Aboaten. Ɔno nso yɛ sukuuni. Wɔn aka wɔn ntam abɔ ani. Wɔn mpena atwɛn no ɛfɛ. Ma kyerɛ sɛ ɔbaa yi koraa tumi ka sɛ, yie Bismarck, mɛgyae sukuu. Firi sɛ mekɔ sukuu a wobɛfa m'akyi. Nti mɛgyae. Na ɔdaadaa ne ti sɛ ampa wagyae sukuu no ama nyinsɛn aba mu. Ama akɔyɛ nsɛm pii. Bismarck abɔ ne kwaadu awie, na yɛgu so a yɛne Janet rekasa na mode abɛto yɛn yi. Enti gye adwa no tena ase, frɛ dɔfoɔ bi na yɛnni nkɔmmɔ no mu. Me din de Ɔhemaa Benewa. Eh, Janet, mese deɛn na wobɛtumi aka asi so pi sɛ akwadaa no nyɛ Bismarck ba? Mama, nyinsɛn no, tam a ɛbaeɛ no, me nyɛ ne me ne ne daeɛ. Okay, nti ɛyɛ dɛn ɛna wotumi pene so ma Bismarck hwɛ wo nyinsɛn no nyinaa? Hmm? Janet, attention. Tena ase yie, mesrɛ wo. Baabi a aduru no deɛ, yɛkeka kɔ baabi ɛdɔ. Ɛyɛɛ dɛn na wonim pefee sɛ bɛrima no a woka wode asɛm no hyɛ ne sɛ ɔna nyinsɛn no yɛ ne dea no wɔde sɛn? Ɔde sɛn? Wayo. Wayo deɛ? Kofi wayo. Wiaa yɛ Kofi wayo anaa Kofi wayo deɛ hea? Saa na ɛfrɛ no Kofi Wayo. Okay. Ɛyɛ dɛn na wode bɛhyɛ Bismarck sɛ Bismarck me ne wo na ɛnyem na wahwɛ waa ma wawo ma akwadaa no anya afe ne bosome kakra na wohwɛ ɛyɛ bɛn na wotwe mmienu yɛ mu wafrɛ no aka kyɛn sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Adɛn nti na woyɛ saa? Janet, mewɔ aboterɛ paa o. Woyɛ ɔbaa ɛna wosua nti mewɔ aboterɛ ma wo paa nti na manya aboterɛ ne wo kasa no. Mese deɛn ɛna ɛmaa wonya akokoduro nim sɛ ɛyɛ Kofi Wayo ɛna abɔ agu mu na wobɛhwɛɛ Bismarck anim wohwɛɛ kuru ani anim na wotee mo de hyɛɛ ne nsam sɛ gye kɔkɔdi deɛn na ɛmaa woyɛɛ saa? Mama me maame mo mpɛ se me ne boy no bɛwɔ hɔ no nti no Mesuro sɛ ebia mekɔka sɛ mewɔ no a, wɔbɛyɛ ayi. Nti na kyerɛ sɛ wo maame nim sɛ ɔne Kofi Wayo wɔ hɔ mmoa? Na adɛn nti na sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔne bɔne bɛwɔ hɔ? Woyɛ akwadaa bɔne papa. Hey, Janet. Woyɛ akwadaa bɔne o. Mempɛ sɛ mɛka sɛ awie ma menkɔ wo maame so koraa ansa na dwene asɛm foforɔ ho na bɛka kyerɛ me na deɛ ɔka no deɛ fi sɛ meka wo maame so wɔ no wɔnim hwee. Nti sɛ obi ba bɛɛma wɔ hɔ na akɔdaa yi koraa no wanya abadaeɛ, young boy, ɛnɛ yɛse young boys nyinaa na ɛtumi nya abadaeɛ ma wɔn girlfriends no sɛ a, sɛ nka kuro mu ɛdɛ. Ma menkɔ maame no hɔ na memmisa no sɛ, wo ankasa ate hɔ yi, di asɛm na aka kyerɛ wo maame? Hwan na wobɔɔ din kyerɛɛ no sɛ akwadaa no yɛ ne, ne, ne ba? Maame, ntoma dwene ntwene. Mese, di asɛm na waka akyerɛ wo maame ansa makɔ wo maame wɔ na wotwa toro a mehu. Di asɛm na waka kyerɛ wo maame, hwan din na wobɔ kyerɛ wo maame sɛ ne ba ne akwadaa yi? Wobɔɔ Kofi Wayo din kyerɛ wo maame. Ɛna ɔne wo maame nyinaa ɛka na na mubu obi ba bɛma kwasea meboa. Me wo ka kyerɛ no. Ah, hɛ. Big mama, wonsɔre mmɛta ma frɛ mfa ne nhyɛ bem bi mu ma me na womua no so. Maka se yɛdi agorɔ wɔ ha. Eh, Big mama, ɔde me ba. Maame, me mu akɔ aba. O ba ne Janet, mama yɛ ama ɔne so kakra ma me. Nsɛm a wɔka yi, deɛ mmienu pɛ bi na mepɛ sɛ mebisa wɔ sɛ abɛɛmɛn yi woni no? Woni no kwan bɛn so? Minim no sɛ ɔne me ba Janet nyinsɛneeɛ. Na deɛ ɛdi deɛ deɛ ɛda hɔ ne sɛ mhm. yɛde Janet kɔɔ sukuu deɛ menim no no. Mama hɔ deɛ wosan de me kɔ hɔ a yɛbɛkyɛ firi sɛ woa wagye atom sɛ ɔba no wɔyɛ akwadaa bɔne bɛrima nso yɛ akwadaa bɔne saa akɔ adu no baabi a yɛduru deɛ yɛtwam hɔ. Deɛ no nsɛm bi wɔ hɔ a ɔkaeɛ a na me me ne ne nyɛ adwene. Ɛna nka na mpɛ sɛ mekyerɛ ma. Hwan kan a na wo sɛ wo ne ne nyɛ adwene? Sefa no. Baabi a wo deɛ meɛ mfiri baabi nkɔ wie baabi wada Roma berɛ no nti. Ɛɛ Bismarck ne n'abusuafoɔ baa mo nkyɛn bɛgye nyinsɛn to mu. Wɔnom baa mu bisaa mo ba no sɛ Bismarck ɛna ne ne nyem anaa nyɛ ɔne ne na nyem. Yɛbisaa no ɔsɛ ɔne ne na nyem. Saa. Mama obɛyɛ wonim sɛ ɛsɛ sɛ mmara ne ne di deɛ. Wogye tom? Dabi, wo na wowɔ ɔbaatan nti na ma mebisa wo. Koraa na ɛyɛ me nwanwa. Ɛna mebisaa no sɛ, nansa yi a asɛm yi siiɛ yi, ansa mete, papa frɛ me kunu ɛka kyerɛ no sɛ asɛm sei ne Janet afrɛ Bismarck Sefa no aka kyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba, nyɛ ɔne no na nyinsɛn. Ɛna mebisaa mebisaa mba no sɛ, na adɛn na wonim sɛ nyɛ ɔne ne na nyinsɛn na wode kɔma no? Ɛnna sɛ nnipa bebree wɔ wiase a wɔn nyinsɛn wɔn nni kunu nanso wɔn wɔ hɔ. Nti sɛ wonim sɛ me mekyerɛ wo sɛ saa akwadaa no deɛ mahu sɛ wo ne no gyinagyina nti hwɛ na wo ne no ankɔtwe mpena. Nti sɛ sɛ bi wo ne no ada a me menni hɔ bi mennim. Wo ne no ada ne nyinsɛn aba a ɛnna ɛbɔ ne din ɛka se Me ne nnipa asomasi na anyim. Sɛ na ɛyɛ nyinsɛn na aba nyɛ awareɛ. Nti sɛ moanware koraa a, yɛampene ama moanware koraa a, saa akwadaa no deɛ ɛyɛ ne ba a ɔbɛhwɛ no. Nti nsɛ sɛ wode kɔma barima foforɔ. Eh, ma, ma, mama. Ɛka se ɛyɛ Bismarck Sefa na ɛne no nyim. Ɛhɔ no deɛ me koraa me, mente aseɛ. Sɛ me ba no ɔyɛ akwadaa bɔne sɛm. Ok, me ba, Bismarck, wode w'ani fam a, woabɔ ka sɛn? Firi berɛ a wokɔgyee nyinsɛn no ne hwɛ mu ne adeɛ, wo deɛ yɛmfa mfiri hɔ, mpena a ne ne tweeɛ no koraa deɛ ahyɛ agu. But berɛ a wodi anim kɔkɔgyee nyinsɛn no de reba yi, wokeka bom a, woabɔ ka sɛn? Wo kyɛke ɔho. Kasa me ho na aka me 5 minutes. Wabɔ ka sɛn? Na mehu deɛ meyɛ. Ebia yɛkɔ a ɛne ayi kaa na. Ka ne nyinaa bɔ mu sɛ ɔbaa yi ne nyinsɛn ne n'awoɔ mu ɛne ne hwɛ mu kɔsi so ɔse akɔdaa nya me ba. Mabɔ ka sei na mehu deɛ me nso meka aboa wo. Ma from twen um, from 2022 up to now deɛ 20,000. Wabɔ ne ho ka 20,000. Wabɔ ne ho ka 20,000. Janet. Uh, uh, Janet. Me deɛ hɔ deɛ ɛno ne nyɛ m'adwuma. Nkyɛ sɛ 200 million. Ae. Ɛnde ɛnyɛ nokorɛ. Me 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 ba. Deɛ deɛ me me baabi a na nka mpɛ sɛ wosisi firi ba no yɛ berɛ a wɔnye meyɛ no. Yɛ a mokɔhunu animu no saa hwɛ no. Mpenatwe no deɛ ɛnsɛ sɛ nka ho. Ɔma mehu animu o. Yɛde. Yɛde yɛde baeɛ na papa no so wɔnyɛ. Menim. Nti saa berɛ no mu no, nyinsɛn no ade bɛsi sɛ wawoɔ yi, ɛka a wabɔ no akɔdaa no ho ne maame no ho na mese ka bom na menye wo sika ma wo na menkɔ na metaa m'aso. Ma ɛno ara na mekaeɛ no. 200 Maame, deɛ bɛrima no kaa wotee? Nti kan ma no ne yɛnkɔ. Maame ɔboa. Ɔboa maame ɛno deɛ ɔboa. Maame nya aboterɛ nya aboterɛ. Sɛ mesese a 30 million kɔ yi. Wosese 30 million na ɛnu. Ɔde ɔte hɔ no mu ka. Na wo no. Mama bisa ne sɛ. M'enyim yɛ sika sɛn na ɔde ma me kɔtɔ akwadaa no ho nneɛma? Na hwan na ɛtotɔ akwadaa no ho nneɛma? Na 5 million pɛ na ɔde maa me. Na 5 million na ɛyɛ pɛ. Hɛ, Janet. Me sika 25 million ɛna ɔfaayɛ. Me ba yi faayɛ de kɔtotɔ akwadaa no ho nneɛma. Yaw yi Bismarck ɔyaw a meka kyerɛɛ no wanyi ho bi. Mama e. Me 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 yɛn na yɛn mpɛ sɛ kwasiabuo bi abɛbɛ mu. Me deɛ menkaa sɛ Yɛpɛ me ba sɛ no ayɛ ɛyɛ adeɛ o. fenkyem. Deɛ ɔyɛeɛ no wanyɛ ne yie. Aha, me ba. Mabua ne fɔ. Ɛ ɛ Na ɛ mmom hwɛ Bismarck, no a ɔka saa no deɛ 200 ɛnyɛ deɛ. nokorɛ. Ɔma me kɔfiri Mepɛ. pamp ɛyi ne ba me ba kɔfiri aduane yɛn vita ne pampers. Me Ɔno ba ne ara ba na pɛ. kɔtua ho ka. Wɔn ara na pɛ, mama, wo ba no, wɔkɔfiri yɛ a wɔn ara na pɛ fi sɛ Yɛ ɔno na akwadaa. ɔma ne kɔfiri yɛ so wantua nti Na sɛ saa Kofi saa wayɛ wo ba saa deɛ, yɛ wo. saa ɛno deɛ menkaa sɛ me ba no ayɛ mfomsoɔ o. Me ba no ayɛ adeɛ. Me brɛ Wanyɛ kɔ, adeɛ. ma ne nsese ne pɛpɛɛpɛ na Na mmom mentie no. saa sika no deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yo, Bismarck, deɛ nti na aso bɔ ka 200 million? Mese hwɛ firi berɛ a wɔnyem yɛ no mu ɛne ne hwɛ mu ɛne akɔdaa yi ho ka a wabɔ. Ka nokorɛ na menyi wo sika ma wo na yɛnkɔ. Akosua mesrɛ wo ma me mmra ha kakra. Mama me ba, yɛ time no nti mɛmo aba mu sisi a, na mpɛ sɛ nka osi ne pɔ ɛwɔ ha na mefiri ha. Ma sɛ meyi ayi ya ayi meyi saa. Mpena tweɛ no firi mu a. Ɛɛ na na nsɛ yɛ yakɔ no nko five times yɛkɔ nso a ne papa nso ma bu ne ba no kwaseɛ nti ɔmo yɛtɔ nsa crate. Ɛn. Nom ɔm ɔ yɛka asɛm Woba no yɛ na ɔmo nyɛ anom. me kɔ na metɔ malt ma mo de kɔ. Maame Crate mpakyɛ ne maame deɛ nkasa mebu yɛ dako fam pɛ maame nkasa. dako pɛ. Dako pɛ nso yɛma wo two times. Wobua mo mokɔtɔ nsa baeɛ a badwafoɔ nnipa a ɛtena ase no ɛna yɛ dako pɛ na mo baeɛ da na nka mo bɛtu ne Mama, ti ma nsa me nsese ma me na yɛnkɔ. Metie wo. Nti ma Wodɛ saa sese saa sese crate no sese na ka ɛne ɛfɛn sɛ yɛkɔ a me han car yɛakɔ nkwa five times ɛne ɛsɛ ma ɛdɔɔso. Nti yɛma ɔbrɛ no kɔdwene ho bra. Dabi, yɛpɛ sɛ nokorɛdie yɛ adwuma, yɛmpɛ sɛ wobɛka deɛ ɛnim. Sese o sese deɛ Sese ne wayɛ pɛpɛɛpɛ. sese. Maame, ɛnyɛ m'adwuma nyɛ, mesrɛ wo. Woka sɛ bi a menti before ansa ne nyinsɛn bɛba mfiri mu deɛ a ɛneɛ meyɛ no mfiri mu deɛ a getting to 8000. 8000. Yo, saa sika no da hɔ. Maame, yɛn, yɛpɛ sɛ yɛma barima yi ne ho san. Ɛno nti, gyinaeɛ a yɛasi, wɔdwane toa yɛn, mmaa dwane toa yɛn a yɛka ma wɔn. Saa ara nso so na mmarima ba a ɛsɛ sɛ yɛka ma wɔn. Gyinaeɛ a yɛn yɛsi de aboa panyini sɛ akwadaa yi, yɛbɛyɛ ne DNA. Enti kɔbɔ Kofi Wayo amanneɛ sɛ wakɔka asɛm kɛseɛ nti wɔmmra. Yɛtwe ne sample, yɛtwe Bismarck sample, naawɔtwe mmienu ntam DNA no bɛba. Yɛkan na sɛ ɛnyɛ Bismarck ba a, kusuu 8000 abusua mode bɛhyɛ ne nsam na wakɔ ne baabi. Na mmom yɛkan DNA no na ɛyɛ ne ba a, ɛneɛ na asɛm mfa n'asɛm kɔ na wagye w'animguaseɛ pɔtɔɔ na wakɔ fie. Wogye tom? Okay, mama wogye tom yɛnyɛ DNA no. Sɛ DNA deɛ ne ne papa ɔno Obɛ ɛno na ɔde bɛhwɛ baeɛ. Mepɛ sɛ wo baatan no wogye tom na wohwɛ ho ntotoyɛ no sɛ wobɛhwɛ ama Kofi Wayo no aba na wobɛyi nso wode no aba. Ɛno deɛ me megye tom. Yo, ɛyɛ. Na Mepɛ sɛ mmom ɔbɛmo sáré aka deɛ biribi. ɔboa. Nya Ɛwɔ me abotrɛ. na mehwɛ no. Mama, nya Wotu ɔkwa abotrɛ. na me ana me me ɛyɛ. Ɛɛ ɛyɛ. Ayɛ abɔnten. Bismarck, wogye deɛ aka yi tom. Ok abusua aha na yɛde ɛyɛ Bismarck ɛne ɛyɛ Janet Oforiwa wɔnom nkɔmɔ no yɛde bɛsie DNA no a mama oh mama mama o mabɔ m'ani akyerɛ wo biara sɛ wontie o sɛ woba kɔfa asɛm ba a yɛngyegye ho bebree ɛnyɛ wo mfomsoa akwadaa no akɔfa aba nti yɛ koom na yɛnhwɛ ne yɛmmoa na yie ntɔ yie why Why? Okay. Enti aha na yɛde Bismarck asɛm no ebesi na afei eh, yɛahwɛ. Ɛkwan a yɛbɛfa so a ɛbɛyɛ DNA no, na ɛda no deɛ ɛbɛyɛ sɛ nnora. Hmm, ampaeɛ a ɛbɛtumi adwa. Na mede words no gu hɔ. Okay. Broni sɛ sanquate, sanquate, mebobɔɔ ne pɔ. Broni sɛ dɛn? Sanquate, wosua, ya sanquate, wosua eschatology, ɛfɛ ne sanquate, na sɛ ɛbɔ ne tɔfa ɛto hɔ. Okay. Wote akonnwa kɛseɛ te TV kɛseɛ so, Adom TV, Nhyira FM ka kyɛn sɛ yɛtete wo yie. Ei, yie no mpo nie, ɛne yɛtete wo bɔne deɛ anka nyɛ. Sɛ me ne mpanimfoɔ na ɛtenaeɛ. Ɛha, ɔma me nte aseɛ sɛ, sɛ wo ne mpanimfoɔ na ɛtenaeɛ a, yɛso yɛne mpanimfoɔ na ɛtenaeɛ. Wode nsa hmm, ɛne sika akɔ mpanimfoɔ anim, yɛaregyɛte wo. Wasan ma akwadaa no abɛhyɛ hɔ. Panimu bɛn na gu w'akyi saa na ɔsan ma saa Akwadaa no se wɔn nyinaa na ɛbɛwu o. Oh, tie, dabi, menkɔ akwadaa no, abaa no deɛ menkɔ hɔ. Ɛsɛ no na ma bɛrima nsa With the boy no, a status, that is the statement. Yɛfrɛ no status. That's the part of ayi statement yɛfrɛ no status. Wɔn wɔde nsa akɔhu obi pɛ ne mu, wɔn ma obi ɛba. Asɛe no education wɔ ɔtena fie wokɔeɛ no wo mpanimfoɔ ɛtɛ wɔ akyi wote hɔ sɛ me nana baako wɔ ahemfie wode kɔeɛ no yare gya tew adeɛ kyeɛ na ɔba no abɛhyɛ wo dɛm wasan agye no na wonim sɛ fidie na papa no su nti adeɛ kyeɛ na akwadaa no awu anka bɛyɛ ndɛ wosrɛ ho sɛ yɛatetew ok maame nka sɛ nti yɛatetew no na obi ba mfi sukuu mmɛhyɛ wo dɛm na woda no so ɛpan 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 ɛne yɛantetew deɛ anka menim deɛ wobɛyɛ yɛatetew mponie mmeranteɛ no ɔmo yɛ yɛ o sɛ atopatoɔ basa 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 saa no wote ya sɛ ɛna mekyɛke a ɛna mekyɛ o kyɛke deɛ yɛni sika bi atua nana ahema yɛni sika bi atua akwadaa no ɔdi bi mo bɛtua ɔdi bi wɔse ba no nyɛ ne ba nti mo bɛtua oh maame nka asɛm nkyerɛ o 8000 yɛni sika bi de ma no akwadaa no ɔni sika bi de ma no wɔbu papa no kwasea ɛyɛ wɔ Yɛka a, ɛyɛ wo nti na akwadaa no gyaa sukuu. Ɛhɔ, papa no de no bɛgyina yie. Yɛwie a, papa no, me ne no wɔ asɛm. Yɛmfa aberanteɛ wei nnyina yie. Atopa deɛ ɔbɛgye wo sika. Meboa? Ok. Ɔka nyinaa wo sɛ menkyɛke, ɛyɛ 4.1. 4.1 sɛ? Nyɛ wo na aka sɛ Na me memmɔ. dɛm nti sika mbobɔ bobɔ di 5 ne adeɛ no nti woantwerɛ anaa? Tie, hwan na ma akwadaa no gyaa sukuu? Akwadaa no na gyae sukuu. Dabi, ɔsɛ hwan dɛm? Akwadaa Ɛno koraa no no, na gyae. Ghana law, eh, ɛnsɛ wo. Yɛtumi ka kumba o, yɛfrɛ no kakumba kyerɛ sɛ Ghana mmara kyew. Na abokyerɛ ma me wate. Na sɛdeɛ wode kakumba ɛba mu yi, manhwɛ yie a. Ama obi ba gyaa sukuu. Kakumba yɛ deɛ adeɛ. Kakumba. Busa evangelist. Ɛnyɛ deɛ ɛyɛ wi no bi a, wokɔ dictionary mu a kakumba ɛyɛ Na asɛm wɔwɔ a ɛdeɛ. dictionary no yɛ ne fɛ. Akɔse, asɛm evangelist yi ka yi, ɛfa baabi wu. Okay. Ba akwadaa ne se, medɔ wo. Megya wo hɔ kɔ sukuu a, mɛba no. Hwɛ, seesei deɛ wiase rekɔ no, saa na akɔ akɔyɛ o. Mm. Na ne maame no deɛ no a no ɔreyɛ sɛ, sɛ ne ba baa, ne ɛɛ ne ɛ mɛfa no sɛ, tuba yɛ ne ba baa. Ne ba bɛrima. Ne ba bɛrima. Na obi de bi di na. Ɛna obi de bi di no a, mm. kabo kum ɔbɛkɔ no wɔ ha. Girl ne ka sɛ bɛyɛ 3000 no, saa 3000 sɛ boy ne de kɔ bɔɔ kube a, Nka afe ne akyɛ onim mfaso a wanya. Adɛn na mmarima no deɛ ɛbaa na sɛ moyɛ sɛ sei. Akwadaa no yɛ akora bɔne. Boy no wɔ so wɔ nneɛma a watotɔ ama wonim sɛ ɛnyɛ ne ba. Ɛna na ɔde nneɛma ne ba na wogye. Three years a wobu no kwasea. Wɔkɔ soro ba fam. 8,000 kwa me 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 ne ma check ne 10,000. Me kwa de me check ne 10,000. Si yɛntwa no short 10,000. Na ɔse deɛ ɔka ɛka kyerɛ no na Mese kee ka gida de ni ma na gida de wade de fa sika bi da. Ana ɔse menkyerɛ aseɛ nam se asekyerɛ ne sɛ ɔno ano ɔnim deɛ ɔkeka. Sɛ ɔno nansɛm. Hausa na ɔkaeɛ no. Yes, Hausa no nkyerɛ aseɛ no no. Hausa na ɔkaeɛ no ne nkyerɛ aseɛ. Ne nkyerɛ aseɛ no deɛ. Ɛne sɛ menim deɛ mekeka. Menim deɛ mekeka. Nana Ahema, yɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha o. Me asɛm wɔ megyina nneɛma mmienu so. Baako no yɛ bɛrima no, megyina so paa. Hwɛ, Mmarima ɛsɛ mmaayɛ education no dɔɔso. Hwɛ yɛka ne sei ka ne sei abaya no de wɔ w'ani abɛgye sika. Ebisa mepakyɛw mepakyɛw ɔbirim ne pa ne bere ne obi ba birim ne pa ɛnam abɔnten a ne nkyɛ sɛ kɔkɔ di anaa kɔfa. Tie akwadaa no ɛsɛ ohun sɛ ofiri fie waka mpo akwadaa no ahyɛ wo dɛm. Na Ghana mmara saa na ɛteɛ obi ba da ne sukuu mu otumi firi sukuu mu ne maame nim sɛ ɔda boarding but na ɔda wo dan mu boarding. Na ɔma akwadaa no kɔ a na akwadaa no aba. Oh ɛho ma asɛm yɛsu wɔ afidie a. Osi yɛ pɛ m'asɛm. Akwadaa no kae sɛ na ɔnyɛ virgin o nti sɔfo. Mepa kyɛw akwadaa no ɔyɛ virgin. Ɛna Kingsley hɔ na ɛkɔ yɛ deɛ na wɔka fa ho. Me time. Kingsley hɔ no. Oh akwadaa nka ne maame. Mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ no. Maame no in fact wiase nyina ɔyɛ bahyɛ bɔne nkyɛn obiara. Ne ba no akyerɛ ne ntetee ɔde maa no. Akwadaa wei so akyerɛ ntetee a ne wɔfa mo ne yɛ dɛ. Deɛ wɔ ha no no. Because mata ne bi na ma amayɛ ne sɛe. Abayɛ bi asɛe a mebrɛ mu ne maame. Abayɛ bi asɛe a mebrɛ mu ne maame. Maamefoɔ no sɛ deɛ si download a moma no wɔ fie no yɛfɛ no download na kyɛ sɛ ɔhyɛ no kutupa yɛfɛ no download yɛnka n'asɛm ɔn sɛ akwadaa no te akɔ ɔtumi ɛkasa against ne maame akwadaa wei ɛkyɛ sɛ ne maame efie maame no ntumi nka n'asɛm wɔn du saa level wei a na afei amanfoɔ ntie ne yie sɛ wɔn ne ɔbaa te na sɛ ɔba no tumi bie na no wɔ radio so ka kyerɛ sɛ na menya aduane ni anaa menya ba asetena pa ɛkyerɛ mo fie a mo sɛdeɛ mo si ne ne teɛ. Onua dɔfoɔ yɛakɔhwɛ video no aba na yɛ wiase yi mu biribiara nni hɔnom a ɛda fam. Sɛ wopɛ baabi a stress wɔ paa a, one, awareɛ mu, two, nyinsɛn mu, three, ɛbahyɛ mu, ɛba teteɛ nna fam. Sɛ woyɛ obi a w'adwene mu nnɔ, wonni experience a, mfa wo ti nkɔ nkɔhyɛ awareɛ mu. Ɛnyɛ w'adwene koraa da sɛ wo ne barima bɛtena. Ɛwɔ sɛ wosuasua nneɛma nketenkete bi, wokɔ mpanimfoɔ a wɔwɔ experience wɔ awareɛ mu na wogye wɔn nkyɛn advice ansa na wode wo ti akɔ akɔhyɛ mu. Nyɛ saa a, sɛ woanhwɛ yie na wode wo ti kɔ kɔhyɛ mu berɛ a wonni experience biara, wonni akoma a yɛde gyina nneɛma bi ano a, abere biara obi bɛte wɔ obi bɛte w'awareɛ mu nsɛm wɔ abɔnten. Sɛ woyɛ obi a wonni experience a, saa ara na ɛbɛto wo. Da biara ntɔkwa bɛsi wɔ wo ne wo partner ntam. Na awofoɔ binom, nteteeɛ a ɛwɔ sɛ yɛde tete yɛn mma no, aberɛ biara no, yɛmfa saa kwan no so ntete mmɔfra no, ne yɛgya wɔn na wɔreyɛ nea wɔpɛ. Ne yɛgya wɔn na ɛberɛ bi a ɛnsɛ mfata no, na mmɔfra no rebɔ na wɔretu anammɔn bi a ɛremmoa wɔn daakye. Na ɔbaatan, ɔba asesa ne nneɛma afiri wo fie akɔ akɔtena barima so a, na morehyɛ no. Barima yi frɛɛ papa no, ehu, oh, barima no hu nyansa o, ɛfrɛɛ papa no, ɛka, ɛka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na ɛrekɔ so a, papa no ka kyerɛɛ barima no sɛ, sɛ ɔnim na ɔma abɔfra no tu ne nan fi fie hɔ si ɔno ne hɔnom a, Ɔbɛbɔ no dua. Agya tumi bue bue n'ano ka saa asɛm wei kyerɛ barima a ɔnyɛ wo ba ho adeɛ. Woagya abɔfra no ama no sɛ ɔne no ntena. Na ɔkyena bi no, sɛ abɔfra no kɔwu to ne so a, blame no wode kɔ akɔma barima no anaasɛ wode bɛma wo ho. Ɛyɛ a momma yɛnhwɛ kwan a yɛbɛ treat yɛn mma no yie. Yɛntete mmɔfra no, mma yɛnyɛn wɔn. Yɛntete mmɔfra no yie wɔ kwan papa so. Na nnɛ yɛn mmarima no a wɔaba no, wɔn ani ate pa ara. Wɔde wɔn adwene na ɛnam. Ɛba sɛ wɔne wo nyɛ biribi deɛ a, ɛnneɛ anɔpa o, awia o, anwummerɛ o, anadwo dasuo mu nyinaa, wɔn, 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 a, ɛno deɛ wɔn ho ɔden wɔ hɔ. But sɛ ɛba sɛ yɛnhwɛ mmɔfra no a, Sɛ nyinsɛn ba mu na sɛ ɛba bɛka wɔn ho a, na ɛba sɛ yɛnhyɛ wɔn nhyɛ mmɔfra no a, na adane mansotwe. Nti awofoɔ, dɛn na moreyɛ wɔ saa adeɛ wei ho? Morehyɛ ma mo mma mmaa no asɛe anaa? Morehyɛ ama wɔn abrabɔ, wɔn daakye awie wɔn sɛn? Anammɔn bɛn na moretu afa saa ade wei ho? Sɛ woyɛ wofoɔ na woretie na worehwɛ story wei a, woretie dwumadie yi a, tie no yie, ntie no saa kɛkɛ, fa afotuo bi wɔ mu, hu kwan a wobɛfa so atete wo mma no, hyɛ kwan a wobɛfa so ama mmɔfra no daakye asi wɔn yie, wɔanya daakye papa. Mma yɛmmfa nngyaagyaa wɔn saa kɛkɛ na wɔmmɔ wɔn bra sɛnea wɔn wɔn pɛ. Woka na wɔantie a, kɔ so ara na ka. Ngyaa, mpono. Nnyaa ne ne bra ma no saa kɛkɛ sɛ ɔno ara waka a ɔntie nti woapo no, woagyaa ne life ama no sɛ ɔno ara nyɛ nea ɔpɛ. Wo na wowoo no, wo na wowɔ ne so tumi. Nti ɛwɔ sɛ, sɛ ɔpɛ o, ɔmpɛ o, wokyerɛ no kwan pa no sɛnea daakye ɔmma na ɔmmɛbɔ wo somboɔ. Abusua, momma yɛnsua adeɛ wɔ saa story wei mu. Yɛntie, na yɛntie mu, yɛnsan ntie mu yie. Na yɛkɔ so ne yɛyɛ no saa a, nka Ghana, yɛ youth no bɛnya baabi papa asi. Sɛ yɛantete mmɔfra no yie na wɔannya daakye papa a, obiara bisa a, wo na ɔbɛka sɛ ɛnam ntetee a wode tetee no wɔ fie nti na seesei ara no, tebea a ɔwɔ mu no, wa, wa, wakɔ mu. Sɛ nka wotetee no yie a, nka ɛnyɛ sei na ɛbɛkɔ akɔwie no. Ɔde blame no bɛma wo. Nti dɛn na yɛyɛ? Yɛnsɔre waka ne yɛntete mmɔfra no yie, yɛnhyɛ wɔn kutupa nyɛ nea ɛt, ɛma wɔnyɛ nea ɛtene, nea ɛsɛ fata, na wɔanya baabi papa asi. Mafa m'afotuo a ɛwɔ mu, wo nso megye di sɛ woafa wo deɛ. Na ɛma yɛntie no saa kɛkɛ, yɛntu ho anammɔn na ɛmmoa yɛn, yɛn abrabɔ nsi baabi yie, yɛnya daakye papa, na yɛn nyinaa yɛde anigyeɛ bɛtena ɔman yi mu a ahokyerɛ biara nka yɛn. Ɔdɔfoɔ, mede bɛsi ha sei. Kae sɛ, aha da so ara yɛ Emergency Ghana TV. Me din no yɛ Nana Akosua Adepa. Dasɛ nso, yɛbɛsan so ahyia biem. Abusua, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.